Yo, Samri, Yabom Pire. Also, any asase, Eura. Una to me, any aholding in a Ayawodia. And that was it, or Humobro, any odor. With the air called the Eba, and then so, Tabawanim, EBT was him. Namasimi so Casa train. Sunday Baya, ever corner near corner holding Cassim. And that was it. And we used to do Amen. You need a better chance. You then young upon us, sir. Everybody, and I'm not domoso. No, be not some my. If you are anyone, some no. You see, dear, you see from one no. So, ever cause waka, baby, we are him. The Gidi say, rather some baby, I found who be no. Esiesie nyina nti ene no aye summary no ene no diet is everything ene na pese ka ho asem diet is everything aduane na ya di nyina and say nutrition is everything aduane ene ade nyina ya de bebre nipa yare ahodo nyina dodo no aye enuane a yedia enye poor diet ene de yade ahodo bebre no a ebre yen di say it means sa ye didie na ye hwe ho so yie ewo ye ne ya brabo mu a yade ahodo bebre no a befiri ni padua mu akọ yade ensuo bia ensuo sofo ensuo difo ensuo ohene ensuo doctor ye say ensuo bia say odi aduane enye na wo ye niam bia etie ni padua no a ni padua no Nyankopɔn bɔ yɛ no ɔde aduane maa yɛ ɔde enuane nuru hyehyɛ enuane ahodoɔ bebree mu a yedi a ebetumi am yɛatena aseɛ ne enya hoɔden yadeɛ bebree no a na yɛaka kyerɛ mo sɛ mo kae de a sɛ 2015 no nipa ahodoɔ a ewu wiase a WHO de bɛto dwa no ɛyɛ 56.4 million na kyerɛ mo top 10 yade ahodoɔ pa atos edu pa ekum nipa kɛseɛ wɔ wiase na yɛnso yɛte wiase na wɔsɛ yɛhwɛ ho yie pa besi ne heart is the biggest killer in the world besi ne pa akoma ɛna ekum nipa pa yie nipa yɛ akoma ɛne sɛ akoma no ɛpɔmpe mogya na ɛyɛ nneɛma bebree ne mframa ene nuane nuro bebre no de kɔ your body parts nyina ma organs nyina nya na ho de tena se saa na Onyankopɔn ɛbɔ yɛ ade akyi a na me ka kyerɛ yɛkɔfo sɛ ade akyi a akoma na ɛpɔmpe mu gya ma nko a 1900 gallons a day na ɛpɔmpe saa akɔ baabi a nti ɛyɛ adwuma ma no brɛ ɛnya no nko na ɛyɛ adwuma wɔ nipadua mu mo me sɛ ka kyerɛ mo sɛ ye actress no ne veins no ne ho ne ma nyina wotoa enhwemu kyerɛ sɛ about 600,000 miles na koma na air pump mu gya kwa ene na mu saa nya no nko na ebre ye liver nso akɔyɛ ye factory wɔ nipadua mu ɛyɛ dwuma bebree na nipadua ne de bia da no yɔnko enti ɔsɛ ye bɔ modern sɛ ye behwɛ yie ɛwɔ ye nipadua ne nipadua na nya hoɔden nipadua ne baabia ni hɔ a yadeɛ ne ɔhaw ba a nipadua ne fa bi bɔ ne nsam ɛma no daabi sɛ akoma hunu ama ne akoma yadeɛ hypertension ɛne yadeɛ ahodoɔ bebree no a ɛne ɔhaw bebree no a ba nipadua mu a sɛ wani koraa yɛ a ɔka nipadua no ho sɛ wani haw a nipadua ne nyinaa na ɛbrɛ nti sɛ yɛka enuane ho asɛm a obiara ma ɛho ehia ne yie ne yɛma yɛ aduane ɛne yɛ aduro na waduro nso ɛne waduane dr pani bi a wɔtene wiase Venice Hippocrates ɛna ɛka saa asɛm no sɛ yɛma yɛ aduane ɛne yɛ aduro ne yɛ aduro nso ɛne yɛ aduane na sɛ yɛ aduane ba bɛyɛ aduro na yɛ aduro ayɛ aduane deɛ a yɛsɛ yɛdi ne sɛdeɛ aduane no sɛdeɛ ho mmara ɛne ho nhyehyɛe nso ɛteɛ na nsɛm a yɛka kyerɛ mu nyinaa no yɛgyina Nyame asɛm so ɛne yɛakyerɛkyerɛ mo ɛna emu dodoa no nso no yɛahwɛ deɛ science nso aka fa ho
ɛne yɛkeka bɔ mu a na sɛdeɛ Jeremia kan no Jeremia nwoma Jeremia chapter 13 verse 12 Awurade Nyankopɔn ɛbɔ Israelfo no kɔkɔpɛ yie paa ɔsoma Jeremia sɛ Jeremia mfa nsɛm bi nkɔma wɔ mo ɛna Awurade ka kyerɛ Jeremia sɛ woka nsɛm wɔ nyinaa kyerɛ wɔ mo a ɔmɛka sɛ nim ne yɛnim anaa nsɛm anka nyinaa no yɛnim dada na Awurade sɛ ɛyɛ hantan ɛne ahomasoɔ ɛne dwɛ ɛwɔ n'anim na ɛyɛ mumuyɔ na ɛyɛ bɔne wɔ Awurade anim wɔsoma Jeremia na wɔde nsɛm pa bi ama wɔ man no Awurade ka kyerɛ Jeremia sɛ woka nsɛm wɔ nyinaa kyerɛ wɔ man no a na ɔmɛka kyerɛ wɔ ne sɛ yɛnim dada na yɛkɔyɛ sɛ yɛkora no vegetables kora yɛdi bi dada yɛdi bi dada fruits ne yɛdi dada seeds ne ade yɛdi bi dada garlic yɛdi bi dada ɛba saa na ayɛ ahomasoɔ na ayɛ hantan wɔ Nyankopɔn anim sɛ wonim biribi koraa na obi tu ufua edurume bi a wo nante nimdie mu na me dɔkta bi hyiae na ɔtake me pressure nti nkɔmmɔdi de mu a na ɔka kyerɛ me sɛ meka sɛ mewɔ bɛyɛ 3 koraa wɔ fie ɔmo deɛ no abi wɔ hɔ ɛna mɔbɛyɛ sɛ maako nko ara so tu nso a mebi a taade kyɛkeɛ na ɔno koraa ka sɛ ɛne a menhwɛ sɛ bɛyɛ mmere biara no ɛfa battery na mede gu mu no ya madwene nkɔ so yɛ ne hia paa adeɛ bi a me nso yɛ ɛnagya na mede gu mu menkyɛ koraa na masesa no nanso ɔkaeɛ no meda no ase sɛ dɔkta meda wɔ sɛ meda wɔ sɛ paa sɛ wode saa futuo ama me adeɛ a meyɛ deɛ nanso ɔkaeɛ no ɛboa me praise the Lord Awurade se woka nsɛm wɔ nyinaa kyerɛ wɔ man no a ɔmmɛka sɛ yɛnim dada faba nnuane a faba wɔ mu nyinaa yɛdi dada nsuo yɛnom dada na yɛ ahomasoɔ even ɛmena yɛgyina Nyankopɔn asɛm so ɛne yɛakyerɛkyerɛ Nyankopɔn ma no sɛ obi koraa wɔyɛ mu na wɔyɛ dietitian obi wɔyɛ mu no ɔyɛ physician anaasɛ menka ne saa na yɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm na onim koraa no a na ohu sɛ Onyankopɔn asɛm mu a obɛka sɛ sɛ wɔanim nyinaa koraa yɛkɔ akɔsua nneɛma bebree paa saa nneɛma wɔ nyinaa koraa no Onyame asɛm mu ɛna Onyame asɛm ahyɛ Nyankopɔn asɛm deɛ no koro Nyankopɔn asɛm yɛ kɛse o ebisɛ menkɔ sukuu koraa nkɔsua a saa nneɛma wɔ ho adeɛ nyinaa no na ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu na sɛ Nyankopɔn asɛm no biribiara bɛto Awurade asɛm praise the Lord na saa nipa no osuro Nyankopɔn wahyɛ Nyankopɔn ne munyam de nipa no bɛka no de osuro Nyankopɔn deɛ ɔbɛka sɛ Nyankopɔn asɛm deɛ abɛbie nipa wo abɛhyɛ den paa wo wɔn na edi emu bi dada no saa na ɔbɛka sɛ ne anim sɛ Nyankopɔn asɛm koraa na Onyame asɛm no abɛhyɛ den paa mo yɛmfa nyamesuro ntena asɛm na timi aboa yɛn obi wɔn so ana deɛ yɛka nyinaa no wonim da ɔnya deɛ bi a onim nanso obɛka sɛ ne enini nyinaa akɔsi ɛnso ɔka kyerɛ nyinaa enini nyinaa akɔsi saa nipa no deɛ ɛnyɛ sɛ ne ho mesi a describe no deɛ Awurade ɔtwe adwene so a ne sɛ yɛnsua ho braseɛ ne yɛmfa nimonyam ɛma Awurade amen nti sɛ obi koraa ne ka kyerɛ wɔ ɛna later ɔkɔkenka books ɛna akɔyɛ research ɛna ehu sɛ deɛ wɔka ne no koraa deɛ odi kan ka kyerɛ wɔn na ɔma ehu yɛ no waboa wo ebi sɛ wamoa wɔn nka akɔyɛ research bi ehu sɛ na tie deɛ yɛ kan nyinaa deɛ mɔmfom yɛ deɛ nanso yɛ antretene mu a ebedu na ebinu akɔyɛ sɛ sɛ ɛmaa deɛ vegetable koraa yɛdi dada nanso na wonim sɛ Onyame asɛm mu saa koraa te Nyame asɛm abɛhyɛ yɛ den de a yɛmfa nimonyam ɛma Awurade amen good nti yɛsi fam no ara no na obiara ɛnya ɔno ara ne deɛ you are what to eat mu no yɛhu sɛ Daniel chapter 1 hɔ no yɛhu sɛ Daniel no mu di vegetables ɛna wɔn mu no mu nsuo ɛna ɛboa wɔn ɛma wɔn ho yɛ fɛ Daniel no nam fo no wɔn colleagues no deɛ wɔn di nnuane bi a na ahoɔden ni mu sɛ yɛn nso mɛka yɛn nyinaa mu koraa no sɛ yɛ amomo quotation biara ana yɛgyina Daniel chapter 1 no so a etwa biribiara tia ɛndi biribiara ebi sɛ deɛ wudie no adeɛ bi a wudi akɔ mu biara no ɛne wapɔmuden ɛwɔ biribi yɛ aduane bi a wudi akɔ mu biara no ɛdi you are what to eat no a yɛkyerɛkyerɛ mu ma yɛhunu sɛ yɛdidi
ahoɔden nti ɛna edidie ɔsɛnkafo chapter 10 verse 17 ɛno nso yɛka ho asɛm kyerɛ yɛn sɛ aduane yɛdidi ɛnya akɔnɔ na aduane de nti yɛdidie na mmom sɛ yɛbɛnya ahoɔden nti na yɛdidie ndi woyɛ deɛ wodie die a ɛna na obiara mmɔmmɔden sɛ aduane bi a ɛkɔ w'anum no sanase ne busa ho sɛ deɛ medie yi a mede kɔ m'anum yi ɛbɛboa me anaa sɛ ɛmmoa me sɛ ɛmmoa me deɛ a minni ɛbɛboa me deɛ a medi ɛna yɛsɛ hu sɛ deɛ ɛkɔ w'ano no wowɔ so tumi na ɛnya kɔ nipadua mu wie deɛ a wonni so tumi bio nti yɛ mmom yɛnyɛ very careful paa yie paa na yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ yɛ anum yie paa sɛ deɛ wudi akɔ wo mu no ɛwɔ sɛ obiara tumi di nokorɛ ɛma wɔ no ara ne ho ɛwɔ abere biara ɛwɔ baabi a wɔ biara ɛnsɛm a yɛka kyerɛ mo no obiara ni nokorɛ ma ne ho ɛnyɛ sɛ bi a deɛ ɛka no obi wɔ hɔ deɛ a aduane bi wɔ wonni wonua bi a wonim nokorɛ sɛ deɛ wonim mfiri hɔ paa na wasate na wodi woanni nokorɛ ama wo ho wodidi yie na anya ahoɔden yie a waa na ɛbɛboa wo woyɛ papa a woyɛ fa ɛna woyɛ bɔne nso a ɛwɔ awasɛm a ɛnni deɛ yɛka nyinaa no ɛni ka nte aseɛ sɛ wodi healthy diet a wodi fa ɛna wodi poor diet nso a wodi fa ɛnni adeɛ deɛ yɛdie no yɛdi afa na bɛsiesie nipadua no ama nipadua no anya ahoɔden afei yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ diet has become part of our doctrine ɛsei no diet ho asɛm no abɛka yɛn kyerɛkyerɛ ɛne yɛn gyidie ɛne yɛn som ho praise the lord obiara wɔ ha sei yɛsɛ diet abɛka deɛ ɛbɛyɛ ho ɛne yɛn som nti ɛsɛ sɛ obiara a wodi asafo yi nkyerɛkyerɛ akyi biara no saa na ma wɔn nyinaa nso no wɔn nso wɔte aseɛ na wohunu mu na tumi aboa wo adeɛ baako ohia paa sɛ yɛtwe adwene ho sɛ nutrition adeɛ bi ehia paa nutrition is solution to our health problems most of our health problems paa no ɔhaw a yɛnya wɔ nipadua mu no adeɛ a ɛbɛtumi aboa yɛ baako paa yie paa ɛyɛ nnuane na yɛka nnuane nso yɛka nnuane papa nnuane nnuro nso ɛwɔ mu ɛno na yɛ solution ama yɛhaw yɛadeɛ ahodoɔ bebree no ara na ɛbɛtumi asi ano aduro yɛ woyare a wonum aduro a wɔmfom yɛ na diet nso deɛ ɛyɛ everything diet is everything ebibiara na ɛno na ɛbɛboa mo na aboa yɛ nyinaa nti momyɛmfa ɛnhyɛ adwene mu na menim sɛ ɛnsɛm a yɛka yɛ bebree no ara bɛyɛ ho asoɔden ɛwɔ nkyerɛkyerɛ ahodoɔ a yɛde ama mo nyinaa ho ɛde sɛ Israelfo abere so no tama na mana no tɔɔyɛ no Mose maa mo ho mmara ɔsɛ homeda bi ntɔ ma obi ampie ebinom pie yɛ ɔsɛ Mose ka kyerɛ wɔn sɛ Mose sa na mudi nso a ma munya bi ebi nso gyaa bi kyerɛ sɛ asoɔden deɛ ɛwɔ baabi a ɛnneɛma a yɛakyerɛkyerɛ mo sɛ mudi a momfa wei nka ho mo ne berem sei monya ne sei no obi wɔ hɔ a ɛnyɛ ne ɔbɛyɛ no kwan foforɔ so ɛyɛ ade yɛ da hɔ ɛba saa kae na te aseɛ sɛ ɔbɛrima Mose abere so koraa no a na ma na ɛtɔ firi soro baeɛ no obiara mfa ne sɛdeɛ wɔpɛ na mmara ɛne nhyehyɛeɛ ɛda ho nti yɛmmɔmmɔden sɛ yɛpa hoɔden deɛ a aduane ɛho mmara ɛne ho nhyehyɛeɛ yɛnni so na tumi aboa yɛ amen na menim sɛ Israelfo abere so nyɛ ɔmo nyinaa na ɛyɛ asoɔden ebinim hɔ a dodoɔ no ara ɛyɛ asitie edi Onyankopɔn asɛm so yɛmfa ne sɛ seed yi a ɛka ho asɛm flax seed sesame seed ɛne pumpkin seed yɛakyerɛ mo ho akwan sɛ saa seeds ahodoɔ nyinaa no adeɛ bi ɛfɛ ne sɛ anti-nutrients ɛwɔ mu ɛnti sɛ wobɛdi a sɛ wodi kae ɛsoku how many hours 8 hours nti wowie a na wahata wobɛsoku no wode nkyene ɛbɛgum sɛ ebia sɛ 2 cups of water na ade gu mu a
ana 4 cups obehia say ebi wa so fa ebi a nchene ebi a half of ebi a teaspoon krama na odi agum ya chekere mo saa na mane nyina uwi a wahata pumpkin seed de obetimi ahwe ebra on blend ye one blend anya hwe samin seed nso unya esoku wie na ohoro ho a obetimi ahwe but flax seed de ye nwene saa uwi a woso kura wi ayeme no wo wi a body ni ntimi digest ni nyina ontimi digest we de researchers nyina I agree eni se obi wo ho na oni e owi e no a obi se wasoku awie wase se bi no wo wi a aso odinfo no bi no wo ma so odin de o ye na o mwa no ho nya sa na ye kire no o ya de foforo o susu obenya ho odin so afiri mu onya ho odin bia mfiri mu bi se nya sa na nimdie na kire wo sa nyina ngo pa asem kra na ye ka na ubusa obi a wayɛ research pa ko akiri kra no a obɛka kire wo se o to a aida se wa wo to na wayɛ ho adwuma ana ground one de ya yam no ɛna ɛsɛ woto ɛna ɛsɛ wo yusu momfa so odin nko ho amen ya je nyango pa asem so akyerɛkyerɛ mo flax seed de bible ma yɛ common flax tete no ewodin bebree wo bible mu na ewodin bebree wo wi ase ade e fa na sɛ flax no aka ne tete mmire mu no ɛna ne de ntema tete nyina ɛna cotton be replace flax no cotton any flax seed nim ne saa na man ɛyɛ tete ade a bible no emu nsema yɛ ma cotton nya mewi wo nya hunu cotton no flax ne de flax seed na ne flax no ɛna ne de ntema ɛne ho ne ma bebree enti ɛyɛ common wo wi ase na ho nim de so ɛyɛ bebree wo wi ase praise the lord enti mo hɛ no nso muni na muni ne sa de ɛbɛboa mo wo yɛ bride of Christ ni a ɔmo a ɛbɛtimi aha yɛ baako ana ɛbɛtimi aha mo baako ɛyɛ ɔmo a ɛtɔn ada sɛ ɔmo wo yɛ mu ɔmo tɔn outsiders ana insiders no obi yɛ bride ne obi tɔn okobusa de wɔtɔn ne sɛ na minsi ni no okobusa no ka sɛ o yɛ asesare o sesare a no am no ɛno ano o sɛ saa fo ne boy nsɛm ɔmo paa o ɔmo ya de na wo bi a wo ya kyerɛkyerɛ wo nyango pa nsɛm na wo nim de no obi wo abɔnten de ɔde wɔtɔn pɛ ne sika na afɛ no bɛde keetu sɛ wokɔ afa gu nsuo mu na na bɛ no bɛnya sika wotɔ wie kɔ a kɔ a bɛfa so a bɛwe no bia ne wawe no but inside deɛ yɛakyerɛkyerɛ mo ɛne sɛ obi wɔ inside kɔ na sɛ wɔtɔn a dɔten na ɔsɛ ɔfolo but outside deɛ sɛneɛ wɔamusa wo a sɛ wɔatɔn kɔ ne baabi na wɔn nso yɛakyerɛkyerɛ nyankopɔn asɛm deɛ ɛnyia sɛ wokɔbusa wo nia sɛ wokɔbusa ne sɛ deɛ wɔtɔntɔn ne sɛ menyɛ ndɛ obi wɔ a ɔpɛ ne sika deɛ a ɔno nso ɔka gyɛ sɛ wene sɛ deɛ wɔpɛ biara ebinom de bi fra de amɔ no fra ɛde bebree na ne yɛkɔ ayie ebinom de bɛkyerɛ yɛde bebree ɛbɛyɛ sɛ tan nkora ne yɛaka fra ɛno nso a yɛnyɛ no hwee o amanfoɔ tontɔn de pɛ sika monyɛ very careful na yɛkyerɛ wo deɛ woyɛ a ɛbɛbɔ ɔmo yɛnyu so ne yie na nyankopɔn nso aboa yɛ amen ndi pumpkin seed ɛne saa nneɛma a yɛka no mo mama yɛade yɛ ma onua bi frɛ me sɛ program ɔnya nie yɛde rɔba mofɛn sɛ katita wode mfa nsɛ rɔba mɛboa yɛahyɛ no na musa sɛ dabɛ na musa na wowe pumpkin seed ne saa na mane bia na ɔso onya starte nwie bi you see pumpkin seed no ɛne nsamin seed ne ɛyɛ nneɛma bebree wɔ nipa dua mu yɛbɛgyina ha yɛde yɛn nso yɛn ho yɛ mfatɔ kyerɛ ɔmo sɛ yɛkɔ laboratory akyɛke yɛn ankasa yɛ system nneɛma bebree ho no sɛ ne ɛteɛ no yɛanka ne saa nkyerɛ mo kwa yɛka kyerɛ mo sɛ yɛn nia baako the same thing deɛ ayɛ wɔ nipa dua mu sɛ ne ɛteɛ yɛanka ne saa kwa mo yɛn ntwɛn ma yadeɛ no ma ansa ɛnkonya kidney problem liver problem sansa ne yɛtum nika ho nsa sɛ deɛ yɛka no ɛho wɔ mfaso yɛnyɛ very careful yɛma nyame asɛm ɛmmoa yɛ sɛ ɛnyɛ sikasɛm ɛna ɛyɛ ho kyerɛ deɛ a ɛwɔ sɛ obi biara bɔ mmɔden sɛ obɛdi bie ne nyinaa bi ne mu ebi a na sikasɛm nti mo mmɔden na yɛhɛ no nso na ntimi ɛmmoa yɛ nyinaa na yɛankonya wɔ ha wansa na yɛtu agu so amen ɛna afei ade baako sɛ wo sɛ
enuane ye kan ho asem nyina na fa ba ho nyina no especially bia saa sis no ne enuane ahodo afa ba wo mu bia mudi nso a momode nsem banum nsuo menka sɛ wudi enu na wonum nsuo udi wi a momode nsɛ about 30 minutes die obetima num nsuo at least sɛ vortic no small one wo mu aye 500 ml no wo de ubomma na aboa fa ba na ade nsuo na ye adwuma nsuo no na edwetwe em sɛ ade nsuo te sɛ mre bia wonum nsuo na nsuo nso ɛka ho te mo ya no nso ya ka nsuo ho asama kyerɛ mo obi wɔ nsuo kora de onom num nsuo ne nteme mo wa ti mudi wi a na wanum nsuo aka ho na ama na timi ayɛ adwuma yie obi amfa nsana adwuma timi aboa yɛ amen ɛse fa ba na ɛde na yɛ adwuma ɛde nsuo ti man num nsuo fa ba na ya ka kyerɛ mo sɛ yɛ soluble and insoluble fa ba ni nyina de ɛhɔ a yɛ nkom bebree ebia yɛ na ɛboa ni padua no nso nti yɛn hɛ no nso na afei nso ade baako bi nso a full allergies nso ade memehwe ni yie ya ka kyerɛ mo sɛ aduane bi a ya kyerɛ ɔbɔ ade ani ane a yebie na asɛm mu de kyerɛ mo ɔmo nuanam nso wɔbɔ nte a ɔmo ho asɛm a ma Bible mu a ni nyina ɛyɛ ɔbɔ ade na ɛbɔ yɛ no yedi ɛbɛboa yɛ nanso anuane bu hɔ a ɛnam sɛ yɛwɔ dɛ ma yɛ different bodies obiara nko ne nipadua nti aduane bu hɔ a me ho ɛbɛtumi agye me ho pɛ wo nso ho mpɛ wodi aduane bi a yɛaka biara no sɛ wodi na ohun nsan bi wɔ nipadua mu a ɛnya a wodi kɔ nipadua mu na ohun sɛ ɛnyɛ ma wo nipadua gyaidie koraa aduane a ho mpɛ no ɛbɛtumi yɛ kun de sɛ de aduro kum nipa no ho mpa no wagya ba make sure no sɛ ho na mpɛ entina wunie na timi aboa mo hɛ no nso pa yie pa example sɛ mo wi ginger akaduro de eminem sɛ emu bebrebe pa ɛne garlic akaduro sɛ wo we a fɛ ne ginger no on sɛ ɛma emoja flow ɛna ne moja no enti ɛma moja timi flow pa yie ɛni sɛ wokɔkɔ yɛ operation a ehia sɛ obawi ginger wobɛkwa wo so a ehia sɛ obawi ginger sɛ emoja ɛtu a ɛnye ginger ne ɛnye garlic ɛnwe ɛbɛma moja na atu more but sɛ moja ntu dia na sɛ bia ɛnyɛ operation bi na akɔyɛ dia kɔso a na we ne ɛna bɛboa wo entina ɔmo a ɛkɔ fikyiri a ɔmo nya problems no ɔmo wi a ɛnane na ne moja ntimne bia na ɛma moja flow kama ɛboa bebree wɔ yɛ nipadua mu na ɛyɛ nneɛma bebree nu ama yɛ mo hɛ no nso yɛka kyerɛ mu wo wi nso a fa nsuo ka ho obi wɔ ba bi ginger ne saa na ɔde nsuo kakra da bi bɔte ketewa no wobɛtumi abɔma aka ho wo wi a so wo ne garlic a bɔma ka ho na entimi nya dwuma na timi aboa yɛ nsuo deɛ edi akotene ɛwɔ bibia mu pa yie pa ɛni ɛsɛ sɛ owe na ho mpa mu nyinaa yɛsɛ yɛ deɛ bɛyi gyawie ne mo sɛ ho pɛde a garlic deɛ ɛne ma bebree obi so owe garlic bebenu a garlic na me da bɛ ne sense no ne ade ade na wie nti bebenu a ho ne ho pɛ kwa na sɛ me ho mpɛ ma mo nya saa ho pɛ praise him yɛsɛ ho pɛ kasa me ho pɛ sɛ ɛhaw dia ɛne bɔmɔden sɛ wobabi giene paa asi anan giene sɛ obi a ebia owe garlic ebia nka wo ho empɛ no a ebia wo hunu sɛ wowe no asɛ nipadua no wo hunu ema bi wo ho a ɛmoa wo de a ɛnyɛ sɛ ekogu yamu no a ebia atams ekogu yamu a oyam tumi was fair bi ho ana gyae ma obi ho ana de ɛboro so mo ne boro so na wo ye na ne honam ne basabasa de a ɛne bi giene esi anan giene ɛnɛma giene timi ye no emere ma kwame enka ho asɛm giene ye nɛma bebree ɛwɔ nipadua mu ɛboa akoma papa sɛ yɛ ka giene ho asɛm a ɛni na mo we salad no a mo twitwa bebree no agu mo ɛma giene dɔɔso ko giene ɛboa akoma ɛboa hypertension ɛma mogya ne flow kama na ɛsan so ɛboa bebree nso ɛwɔ heart attack
ade se fe na heart attack no se emoja flow na ye hu ntintin bie kama ischemic heart disease se kan wasam kire mo se ekumni papa emoja no a eba akoma no mu no na akoma na nya hoɔden no ade atena se no se entinu mu sia omunya heart attack se sia na obo ade bɔ enuane maaye no se enuane bu a yedi a eba me anya moja eba ma immune system no so anya na hoɔden eba boa ama ya akoma ye liver ene ye kidney ne ye digestive system no ne ho ne manyina systems ahodo a body ni kura nyina no ebetumi obebi ni yi a ebeboa ye dum me he no nso na prevent cancers bebre enti se giene ho hia pa but se we garlic na sa we giene a ebeboa wo dem se we garlic na we giene dia na obi a ada se giene no na abate so kakra dem na ma se dia monwe na bere kuro de ntino na me ka we a kire mo se monwe na bere kuro de a ene na giene no ada se giene no na abate so kakra bi na ko ene me bere giene mu a ebi wo garlic mu bere nso wo garlic mu a ebi wo giene mu ma ne ma nyina ene bi wo mu te mo he no nso de prevent na emani pa dom pemu kora ye den bones giene ema wo dom pemu ye den dom pe ne ma bere na ye ma ya ene ye nka ho asem te mo he no nso bere pa ye amen. Good. Yɛda Nyankopɔn kɛseɛ no ase. Menim sɛ obiara wɔ ha sei. Ti mommɔmɔden na yɛnyɛ nsaeɛ. Ɛna adeɛ baako nso bi wɔ yɛka ho asɛm kyerɛ mo didie mu. Ɛsɛ yɛsi fam ano. Nti yɛnyiɛ. Nanso ntimi ntoa so da biara ɛbɛka koduru baabi. Ɛna yɛ obi a fɛ ne cayenne pepper powder. Ɛbɛn sɛ yimeko kokontiantia no se eno nso mudi ebebo mo pa se mo yadua na mo de ka ho a ntiantia no especially bi one powdered one no eboa pa ai e health benefits bebre even a painkiller pa so obi honam ye ne ya na se odi saa ne ma na esan so eboa migraine na we di ye ko diet mu ye ko diet mu ye kan nyina de ye diet eno nkyerɛ sɛ wo yare nkɔ hospital demo wo ye sɛ wo ahoɔden dia a ɛwade se ɔmo ho hoɔden no ɔmo hia doctors Yesu na kan yo nya Yesu na kan ye sɛ wo ahoɔden dia a wo de hospital ye de bɛyi ha ne Yesu kan ye sɛ me court case dia sɛ me hia lawyer me nsi da bia no me hia mason me nsi da me hia carpenter eme mpa pipe nko me fia me hia plumber na da bi na mo se me ye nipa me nsi daade a me hia mason me hia carpenter oyaresafo hu hia Yesu ba ono ma ye hu so oya physician he said claim to be a physician Yesu ba no oya physician o kan sa e de kire se o mo yare ne ba ne nche e ma wo sa o mo yade na physician so mo outside so mo so hu hia enti obi yare a na o hwe doctor fo kire akwaye wo nyare dia a utane kwamfa no che na se hospital ka se su ano se ebi enko wadwene kra enko se hospital e kuma se ana se won kan praise him ebi se won yare ukopama de a na ahia tailor ana se mistress na ahia omo unkoye wuti a na wo hia omo ye ti nya saa na se unkoye wuti untu kwaye a ka akra ho hia enti yade bebere nu ana edi nuane bi se bebo even se sa cayenne pepper powder make am once me so obi de evans bia atrema no uchemu nan atene ka se tablespoon no kwa wo uchemu ka sie uchemu nan a wankota na de gu warm water mu na se wo nom a ebe ne mabebere nu ama wo body pain no ne mabebere ene me nka wo asem mo de yenuane nso e de gu enuane mu yenuane a ebeboa ye bebere pa te mo hia no nso na ema diet no hu hia ye diet we ye diet o se wo ko ekowo mu na wo mpa jai udi onu ba hye kakra ohuni ba pru nso kakra okọ toilet nso to ba hye kakra ene e side effect e wo ho no praising ni mo hwe na wa amana nko wani ti eboa enye no nko na eboa ene me nka ho asem ti mo modern na prevent ya de bebre pa yie ene ya sa ha kire ma mo hu se vegetables se na mudin bebre oya obi a nse o de aduane manage yade
anansa wo de aduane prevent yade a ne die ne different kakra also chronic yade ahodo kwankwa ahodo diabetes no ne pressure no ne yade bebree no se mu di vegetables no ma vegetables no enno so bebree kura nche kabo no kama ne nno so ma vegetables no enno so nche emo no a nka wudie no salad ne obomu niema no na atimi ama wonya pomoden obu akakra bi ne wodi wo se me di vegetables na me ba ko tek na ye kwakwa ya die tie bana maame ya omoto mo kakra bi edi to yakoto emo no ne ye de omo se ye de salad na me he we se obu wona okodi wo ya o se me di salad me di salad kakra bi etigu so ma wo no yen wan ka se di ma ho nton eboan pomoden because obi wo diabetes ya bomodin se 2 taste of your plate there and can dey and vegetables on kwa but obi only problem bia so or the prevent ya there say half okora no eye dine say wo dine more muni kakra bia o na de kan ebeboa mo it take you pressure almost it take you pressure o pressure eye normal and me take me pressure no eye normal the doctor for use kafu bi no we check the same thing the made the battery so the use the automatic and so and also the same thing e check ya hodo ebeboa mo a the kan enye bibia ebeboa mo a ana mo amo praise him obu akwa the pressure kura won check da obu wan so on check the pressure kura da ehu pa o so for ma ko ba me nsem na me no me ne di nkoma na se ye hwe kakrai ne pressure na course do pa na advice no mum ye hwe diet yi mum ye hwe ye diet yi ya mum mo de ye ma ehun hia nti ye se vegetables no obetimi abi mpenu kwa mana ye yie wo de kun yade de a wo de manage yade na wo de prevent yade nso a e different ne ebeboa wo ene mo se gie ne wom ye ka gie ne ho asem ne ka ne ma bia beetroot etimi ye beetroot ene ne bebre bi etimi ye pa no ebi ye stamina ne bebre mu a ye henda anyi ho asem wanka na dako ebeka saa na me ho asem a kire awarefo no wo mo aware no ne eja wo mo enware ye no ne de ato wo da chi ga mo ware a na afa atunya boa mo obo ade boy ne enuani bi ho de ne ma bi ahihye nsem a nipa di a ene ma miensa a ehia awarefo ba ko ne se obi ye be ma emne bia na ho oden no ejina won sa aba we de mo meka ba mo te ase ana afen so libido sexual desire so ne libido wo di a ema unya sa desire no so eno so hia obu ha enya won konko na ahye ne mo na ne sexual desire no ayira wo ye be ma tete so no ade ebu ye ntohwe mu produce bi ye fen tete so no mo fen se kura mon kan jere me eno ana maka no ma de enko wo de ye ko fom pa ade e fe se sexual desire no ebeti ayira na ete yira ebi ho na nya ho nkonko na ahye omu na wo de na ko fom praise him mo he no nso ana de ba ko bi o nso se ahia ebesa aboa no se stamina unani bo wo di a ma wo stamina e wa warefo ntem stamina ye ka stamina obetimi atumilika wo mmere ade a wo ye no obetimi aya wo mmere e woni bu ha wudi a promote sa hane ma no na ebere ma ye kwa me nge kaka sansem no na me nse ebere esem no ye beka ho asem praising e ma nso mo chefa wo mu bi nya se ya mo chefa ni mu bi mo chefa wo mu bi pa to obo ade e bo ye no wodi ni bi ahye esem ni bi mu a ebema wonya ho oden ebema wagina so ebema se movement nso no se bibi na anamo na wutuo nso a obetumi atu akwachiri ni nyina no ewunuani bu Nyankopɔn de ahyehyɛ sɛni mu obetumi aboa ye nyina amen very good and afi fruits no so amudie no ye hwɛ fruits no mudi nso amamo ne bebre nso food combination nso hia pa ya kyerɛkyerɛ mo obia mo den nsa fruits die mo nya die kura o na mo nkodi ba ko na mienu bi nkase di fruits mo ni fruits pa enuani bebre ho enuani bi se pear no
sanka betimi anka da bia ha obinya pa bia anka ye pa ebie ni padwini mu pa pa ebie nya no nko eye niema be control pressure pa enna me yentini ya se di salad no so ni nyina mu twetwe bi ka ho wodi a obohu wodi edihwe die ka wodi etrahwe enya no nko ana ayo eye niema bebre wo ye system in the fruits mun combine na muni na anopa empty stomach but eduru me be nso de a obetime di in between obeso di twice ya obetime di emra man se dia se udidi anopa echeka kire bi kwani kakra bi aba 2 hours na se unya ni dia obetime san no fruits amana ye yie na timi abo nti ye mo no fruits na intimi moye na yen combination no e ade ehia pa yen se wo soro ye no na what the fruits bia na wudi ye mo na yen ema eno nso hia hibiscus no so no samo eguso no de fe no sobolo ebi no ha kan se se ye ka tell me se e side effect ho ngofobo ni so omo no mbie wo fa furo di a sobolo nka ho ono mo a emwa ho obetimi apon miscarriage betimi aba ebi sisi da bia you very careful ana obi nso a ebia ope awo a wo treatment na wo pa awo de wo plan se wo be wo nso de wo plan awo de a so obolo nko ho emwa wo eno no estrogen no ema omo estrogen no affect no ema no kofom nti eno nso yaka ho asama kire mo ye momode se eno da nche nso a ena se e control blood pressure na ema pressure ekofom nti obi low blood pressure enumbi anya saa de a obi anom pa na mo na da mo hu obu ha yaka se enuane asikyire bebere wo mo no o asita se mesi de ode asiri kakra bi na gumu na menom hwe o da da ho boa wonom ye wo de ntu hu se wonom ye wo de numbi asikyire num na compare se na ka be sia wo baye wanim wonom a eye wo de no hunu wo ye na wugina ho asikyire eba pomodiam asikyire eye tamfo kase pan ba ko opa ho den pa de a enuane asikyire omehwe ni ye papa opa nom no ro adofim asofo ni me ba men se me di be ma no eye nuane mo outside na mo de ebi ho ka so bola se wo munim omo krom de omo de frɛ no na me di be kire no me ba ko mo so mienu so obi anya no na say we dey see bono guna am so me ko mo hwe ye ne man ko fa sire nso anka hu asikyire sister na oto bi mo fi kyire wo no otwemu no de afa wo no ato bi na me de asise kakra bi na gumu nom de asikyire ni mu no obema praise him o po ho odin a so ye panya ho odin a ye panya ho odin a mo de bre se o fa furo di a bomodia ni gya ana meta aka da se aduani bebre ho a eye ma pemfo aduani bi kura bebre de se ebia ya me boy moringa no a ti bia se mele ba be kan wo asem e wo health benefit bebre ma obi wo ho ana wa fe no wa fa furo onum bi da the first time obenom dia saa de kama advice no se menom o condition nti eye kura no a ebia unya hu de ebia wono ma beye wo bara se wono bi uta anu bi sa nso de a ene wono ma enye hwe mo afafuo no se bia aduane bi efoforo ma wo de a na wo bedina wonyam de a wafafuro de a na obu hu atan kakra nsa na wadi natimi aboa ena yedi kan hu se poor diet nso udi poor diet ya yese mo hwe yie pa yenga ho asam nkyere mo sugri food no ni ani asi kyia ma drinks ebinom no pa na ehu pa yie pa enuane a sugri food ana salt enuane a enkyene ni hane momyan tisokura oil enuane a oil ayama bomu bo tin se edisu ani se dia oil nko a ade ba. You are killing yourself slowly. There will be a friend say, killing yourself slowly. Ukuhun nkakra. Omenka say ukuhun nkakra. Until you go udia ukuhun nkakra na ukuhun. You are killing yourself slowly.
enkakra no a nya to anso no na ebekun wo wudi no a wudi asikyire ni ane no ukun kakra te mebi a wudi asikyire di ane bia na wakae sa apostle ka kire se se yetadi sa ne we bia da bia no a na ye kun ye ho nkakra unkun what once no not once ya killing yourself slowly ukun ho nkakra ente wundi aduane a enkyenen ko abebre no a ne bebre no a enkyena ye mumma na wudie na enuane a sikire bebre no a process one no ana refine one no wudie no no you are killing yourself slowly ti ukun ho nkakra ukun nkakra at once de unhuro ebedrum na ebe no ade chie bi mo no na wekọ hospital no doctors ma me ko your test o ba yes when your liver problem ukun ho nkakra ukun ho ti mo de man say no mo nya very careful praise him nti obia mo den say onkun ho nkakra Vince no eno akọ bra ne why dey no onum kakra last week nso akọ 1 week eno mu no osa akọ nso onum kakra osa akọ awie mmenda no nso no onum kakra this week nso osa akọ ya no onum kakra ay occasion killing yourself slowly ti okun ho kakra ti ebedu mebe no na wakun ho because onum na kakra o re me nom na kakra onum a obetimi anom but hwese onum no more so yenga se etua mo akono ni o ne mo killing yourself slowly hwani o nkakra na wukun ho ti wo se ira bi eno me kwa me nom ye ena na kra me kwa me ena me nom mo yan se e ho so na timi aboa ye se mo yan se e ho so na timi aboa ye pa ye pa ndie ni bi ha bedie bia no fufuo nsem mo teso pa na no bi so mo teso pa ye pa fufuo it take how many hours na dia digest 6 to 7 hours aduane nso se e chew yam na digestion e chew yam nso a e the tiredness nso ba body no bre enti e wasam ya teso kwa da so ba teso ana ubedi nso a di ntem anasa nso a jihadie kura na moa ni nyansa de fa mu ba akwa na so wi mba akwa na boa moden anya sa musa aduane ya nwensa fufuo ya nwensa aduane nso ya wo sa na body no e produce ade be fence emilis na atate afra osala ba no nteso na wo ya nuna astate na efra na fe afa o mu na eko na astate digestion na start ya no wo so wo mene koto ya mu anu no ena mu di banku ansa mo wesa eboa mo enti vuo mo nteso fufuo enkwai momnya no nkwai obo uni fuo nti uni nkwai uni benefits e nkwai mu obisi na na me no adofo no bi hia oyokono bi ka se oni fufuo na uni fuo no nkwai ye enkwai se fa fufuo ho ye nkwai na fa prekasa gum aduane bia mbadie bia mo fa prekasa enkwai aduane de mix prekasa kura anya part of your diet mix kura na eya kuma ni yesi akoma na unya hoden enti dudu na unya hoden no o ba kwata doctor nim na waka ya de a kire no ebeche o ba kwa na wonta nko bebre o ba kwa na kwa doctor me so o examine na hwe se metiapo na mentiapo praise him en so ba kwa na uru ni me sa wotiapo nti mo bi pa ye pa mo mfa yese ahoɔden tin edide anya saa na fe nu da nkyɛn so a se aka kyerɛ anadwudi die mu da yɛda so didi anadwo ana anadwudi yɛ de enyo mo da kudu obetuma di anadwo nanso mo ma anadwudi enyam ho obu ho anadwo na se no oni obedidi di no kwa ma ho killing yourself slowly udi anadwo no udi ya no oni yukum na wo hram no ukun kakra nti wo yira ana ukun a wanka nkyerɛ wo a wo no ukun kakra nti aduane bɔne die ene ebra anya edididie no ye kun ye ho kakra na ukun ho to bia bebrenu ekun ho kakra wo mu kun ho wudi asitire no de wonum no na wi chingam no se chingam no oboto chewing gum
sugar free. Amen. Never, and then, yeah. Women so dear, so we are the poor woman so dear. Can I say, woman, maybe, Ubuana Canoho? May the permanent, as Nayaguna. The permanent Nayaguna, no consistent, killing yourself. Amen. Minimum said, Ubia 18 years pa. Very good. In so monum. Ha, no monum pay pa, and momo the answer monum pay pa. Udia any piano, and I could be baby Yamana ye. Your name will be a dibisa, but a man yadia a cow. Udiana Jono said, but money sell over the bay. Ginger. No more Tanasaka. Na etimi aboa ko ginger na eboa ema aduane timi digest ti mo de na fi ya be mo ni bebre na afi nso no samo no mpa aha wonu nso kura ne de enka 500 ml no me sase de enketua no wonu kura de 4 de ese wonom wonu kura de fa hye ho se obanom nom would breakfast we na mananka better 10 minutes no wonu nso now we don't feel oh Caribbean Albacca, no one so, Okori sees Nivian so part, 10 minutes time, no one so, who did you no one so, one so, not for a cow, not body air, ditum, no so, and so say I give a break, or have a brain, a fatty, a free so I am. Ya no so, a man so common the one son, one so, no so, Daniel no so. You see the benefit of drinking water, someone who here. Woman so ti obu wa wonum so count so a wonum daily me bia count wonum anu count e manum bi obi kwa busa wa ayadom unu e bi hu no obi san wonum so say ayadom wate kasa metim datum tirim obi busa wa yese entana mpoa amen o kaya enema manum odo ntira o pe wasam tin no obusa wo momo le na monum so pa yie pa amen. Minimum say enche edibeba na wiye nti mommoa mo ho na aduane nso moa ka kye nua say boa ho na aduane moa o boa ho na aduane moa o because Awurade asem a amen na me boa ati be ka moringa ni bia mo moringa pen moringa eye powerful papa have benefits e wo moringa tea no especially power no wo de unya bi na no a ene be ma menka ho asem eye ne mabebre woni padua mu ne mabebre pa na eye ye kwa na kyerɛw wo ye nutrition ye ka de ne me de wodidi na wonnom na wo ya ebaboa wo obu wa kwa wontime nta na obu wa wontime na wo de anwumere no ebeka be so wa kwa am wada wo de ye nombi o fa atreke toa no tin wa no tin spoon no and we eka wo kono mebre pa ebetuma fa yam Oba kwasira bathroom sesi a obu won so ante saa hu se wode ande saa dia obetman na tene time bia unna tene time bia ebeboa ba se wo hwe na won na ta akọ ba bi so dia ene num ebe da wadidie in between meals wodidi wie na echa kakra na wonnom a ebe ye ne mebebre pa ye eboa ye ntimi nka won asem akire minim se ebe be ma ye ho kwan ne aka won asem amen. Say black seed oil so ne black seed mo nwem fra o obu a black seed no ye nka won asem ya bodin obu a black seed no oba black seed no asan awe black seed oil na ka enka enfra black seed enema aye de eche ekuro enema black seed oil no ne seed ne aye no aye natural ebo body no ani nka won asem but so obe so use bi kura no a enom no more sa okoto oil no a ofa atreketua no a teaspoon no a ketua no uni problem bia na me ka wo de wono mpa ho woden na unya warm water ensuo hye de no na de ya na wohwe ka atrek de na nkwada edi aduro ma nkwada no a rubber no a mede gumu no mo fa ne sei se muni de na sama hu dia wokoto duro a rubber no wo de hwie mienu pe ensuo hye na de ne mienu pe ne fa fan say black seed oil no fa gum na legun so no nanom eno ano no wotman no time bia ebe ne mabebre wa wo bodim we die ene wan kasa na wo no na ebe ne mabebre enkom sani Muhammad o kan ho asem bible mo so ho asem ayema
But ebra ma ye kwa me yen kan wasam na me say ebra esem no ye beka ye chachire mu bia no wa anya ne saa na wo ye bibi wo kan bibi afro bia no a me claim say me disclaimer che say ne disclaimer ne say wo fa kwa afro bia so na kwa ye na asem bia ba e hwan asem wa wasam be say ya nkyere wo saa de ya kyere wo no wonti bibia so na abusa ne a kyere ena we nso ye general information de amamo. But individually, be na or problem be na oba wani mo dia and obi tuma say and maybe one man are different. Na we dey general information obia oba parisi dia no ebeboa mo. Ye be sori abom paye. Amen. Wo ye de ewudie kasa me de midie. Menga diet is everything. And the aduane ye bibia, aduane eye bibia. Timo aduane nye waduro. Na waduro nso nya waduane. Wabiane wabiane na biane nso yede be wow. Don't kill yourself. Don't kill yourself. Udi dia na dua, you kill yourself. Udi poor diet here, you kill yourself. One time no nso a we dey you kill yourself. So uku ho ye na wa yenka twi no ense na yenka brofo. Udi poor diet here, make am udi poor udi biane e poor we dey be. Uku ho dey one no nso a wo ye dey wudi enkyene ne asukire ani anwanwa bia ne ma ne boro so a wo ye dey wudi wo ye dey bai kakra killing yourself slowly o me nyina ye sorry ti ebinum eku omo ho kakra saa yenhwe ni yie eda de saka sie ma wa wote ase ene woni ya kasa ma ansemi ensan yimu na nya nkwansu ma ye ewo Yesu din yimu amen.